Odofo enre ya na ye de beto manim se abranche bi apia o chese o mampani Kufour ye ne papa because osusu niam bi a se ne ana asi ekon se ne ana maame wo no ene ba bi a ne maame kwoto ade a wo body nyinsen ba fie a oba ne on pese obi abehu se wonyem a no achi no wo ya wan pese oba ko he ni kunu ana be ma woni ne nyem ye e obra odwane ko Abidjan a wo oba wan fa ho de ne ba oba ene oba be wu ye eno nti ema abranche ne ye wo no ono anya 2 years kra ana ne maame wu ye eno nti abranche ne susu se enam de ne mpanifo bi ni omo a ne maame classmate fo bi ni na kanti no o susu se o mampani Kufour ye ne papa na wo mu ye die o pese o hia ne papa na wei ena enra ye de hye so ane enso abusuafo ne mu bia ba a se omo be kire se asem na wo kan omo ba be yi mu a kire ntie onua yenko ne yenkotie abusuafo no amane omo de ba ene de omo ka na yentie se o mampani Kufour nso betumi akasa na omi yenko ne yenko he story no emra cho ni die mu aben Mike ne ma me kakra number 12 frozen me pacho e frame apel Jamfi Mr. Paul Jamfi. Oh, okay. Me bacho free hine by. Oh, me free Bantman by. All right. Bacho anopay. Anopay the boko. I'm say. Me ti say. Bacho be Mike na nakasa de. Me ti say abranti bi. And na mo kase President Kufour. Ni papa. Okay. Enya boni. If ye de ye ji ni pa bebre. Bacho wo fie ne he. Wo za wan introduce wo hu yi. Me pacho frame apel Jamfi. Okay. We ofane President Kufour. Wo ofane President Kufour. Yes. Okay. Na enura na me hu say social media e koso sa. Nti na wo se me so e be ka bibi. Okay. E fa. Okay. Sabi ye fie ye mpu nipa. Ye ji nipa bebre. Apege fie ya e kura isua no. Ya nana. Nana mapa Kufour maame. Enkofo fra bonten ba kro mo duane edi. Na abrantie ne yese wokọ me maame panyin ye fe Nana Druwa ohema no for 100 years isi akọ 102 enti ye mpu nipa enti se bi so papa ne President Kufour enye news waba ohun fie kwan a menko nante enke cancer ma eniko asa okeka me di enti a me ba ya be cancer se mo okeka nyina edoso se bi fie hia nipa dodo fie no ya chichire ye de nipa na chichire ye Nana Kufour owu bebre ukonka awie utranka awie ko baabi ani baabi a me akora mtie emre bi mi ko dru pampare me ka say na me tuo kom de me nya nipa kora ma ne moa me ho ha na me di nkomo ofo so ma me bi tie se me ka Kufour a so mi so mi firi nka awie me nkofo ne Nana da Kufour mo enti de na ape me ka ya na o de me ma ba ya o mbeboa me ye me ka enti abrantie na mpese ne omo ne na ma o ka no emoa o papa ne President Kufour sabi wo hu fie kwan waba Nana pagya hene wo Nana Druwa wanyini sabi me maame oko 102 sisi am no kase 102 years enti so say ne papa ne President Kufour on de waba e begina wa watu ye de nipa de tichire fie enti omra fie no onya social media a oba na ye interview no sabi enye news papa no sisi a wanyini wo say enra say utie interview ni yi a me make comment bi kura say former President Kufour me frame poma minimo no na punu mo bia mo bia ya wo kokobọ ne punu mu a obebiem e de ama but eja de na ha papa yi ene se wo se over 9 years nie ama natural letter krampo de akọ menhia wakọ ha wo se wo na wo kai e ma ne dan kura wa pagya fie wo se yi dan ma no o ma ne dan no bakuma se kura ho no obeda but ne problem ne se opese ohun papa na nkasa one on one wakọ chema wuntumi ho wakọ regional women's organizer ho ye do be kọ papa nche up till now wo mo fani nkohu papa eno ne problem ode baaye nya problem me am tie sisi o se opese ohun papa na on frɛ nipa no o frɛ na so papa ni obi a o mpompo ana busa brantie ne se wakohu papa na nazo ohun papa ne da se ma jo woni wa aje bisa ben Mike ne ma me twen wakonwa ne bra na momonya wa no we family affair family matter chairman akwaba din de say from Nana Kwame Nyama yes sabi me mitie wonsam akeka bebre sabi mitie wonsam bebre a okeka wo so ko ye no koto Nana Hema ko ye so hu se de Nana Hema atie eti se wo maame ena wo se de wasam a wo kan yo wo so maame wo hu ni da se wo Nana ne kan ye wo ba ye so no Nana Hema wo je wo fe so o ma odan eti wo pa kire se President Kufour wo hu ni da
Dabi mpacho dabi mene ni nsiada. Woni ni nsiada. Mpacho dabi. E na akọ na hima ho no. Onkomodie o se de wo ka no. Wo maame na wan ko bo president Kufour amane e mfa ne sa azumi se e ne bakura no. Wo hu fie aba. Na radio so a wo ba de e solve problem no. Me ametie so papa ne president Kufour. Me metime ade atum se fine. Ye fie ye mpu nipa. Ye wi a okwa e nana hima de e be yi na sinchen. Na na pagya hene wo. Panyifo ho enti kwan bia so no but de me mate afa ho ene se wo de papa ne di ne nam em ko papa ne nam fo bi o ti na me de mate nyo de what na wo enti no ma enti mesrew saa ne o mani nyina agai wa ba hai me ne wo hia wa hai ye free ha hia pege fiem ne na wo ho na asem bia de efi agini pa bibiri ya na da kwaba da ayi Kufour ukon kawe baabi ani gire so baabi abafa bia no Kufour no edin mu odu eti abusua kase ye nya nioma basabasa sa sa what media nas daddy me ba cho na president ankasa wanya video ni bia hwe oh say na social media Kufour bebre frefre no papa no every America every Canada fria eti de me catch a branch say no ankasa de no wo kampa cho oh say papa de ono de onka bibia bro so but aye fie nti no ana mpese papa yi abranti ti ase se bo papa ni obi a ye mfa nam ko bodawuro okay ana papa ni president Kufour enye news enye nko ana se bo ye nipa ye fie ye mpu nipa mate de say na waba no medase pan so se wankasa watutu wanamo ediaba enra minya message na nwumre no seriously me so ho dae kra se yatena se aka asem na pani ete se wo ebia we introduce wo ho say we a big man mimi so a big man pa wa Ghana ha we introduce wa obi a woni mu bia behu na wan kasa wodi ni dia ma ye kra wa ba no ye be di kan adam ase wo ho but ye be ka ho na ye nyina ye hu kwan ye be fa so a ye be hia papa me show ma men kasemba mo so moti ha no sabi mu ye modwuma sure but obi ba na obi kasema munye checks ansana sabi wodi atodwa yeah that kafra mi ntwa wa no case we na ba ya chepa na ba ya cha o consult ba ya che wonim me be se me bonsem bebre mu wa fidie so enti ye bedi nkomo wa chire ho e ba ya chepa na ye bedi nkomo wa chire ho enti ye da se pa sa so ba enti no se de watu hu anamon se wo be hwe ama watimi ahia papa mi wagidie se papa yi se wo hia president Kufour ye wo abefu niema bebre aye faso di hu so obi bani anase nye obi bani enti se ohun nanim keke kura mpo 1-on-1 na I think se ne wura betechire no enye hu obi hu nanim hu de ede obi hu no said but said the papa nam a okeka no etwa wa ha eja bacho so ote onyai kasa bebre no entwa wa ha so dia because wo hu apege fiem wakọ sabe wo ko maami wadi esi akọ 102 etu nya maami nko ha na sabe wo fie na wo ho sami me ti yi ena mabaya me ka ho asemi enti de se abranti me fan se bisi aminua no said okay minua no but sa kasa pani wo sa no pay me frɛ wo eba me office wo bisaw edin bi wo kaasoa sɛ unim sɛ nipa na sɛm na nipa ne frɛ ya no okeka no na enye pleasant enti me srɛ wo a sɛ abedru ha na president Kufour no wo fa ase aba sɛ wono ankasa age na mahu kwan abefa so obehia wo papa me srɛ wo a allegedly me nkasa wo papa straight because ese me ya allegedly yenya proof bibia nche sɛ yo papa ye wo look alikes e wo Ghana na no TikTok obi ba sɛ friend pom am yo look alike ebetimi abasa wo se no physical DNA be proof but obeye DNA no na bia na enya wo papa enti no for now ne die yen kati bibia short mesro sabi ye fie ye mpu nipa that's say o say o ma me wan hunida ya bibiri but on fa kwan paso sure na on fa address the issue sesi a sabi nana wo fie nana hema de o di 102 na asem kura kakra na ni rebe fi so ena wo wa wonu masema wo kan o so ba e nana hema na wo tena ase asabi a wo fo kura no ye Kufour mu ba fie na nana mo no de wo mu chichiri fie no nipa omo mu titi wo no sabi obi kura na dwum kan kakra kwa kom dina efie no oba no abedidi enti Kufour nye din a ye toto nase matepa enti mesre abranti se onyai saa neoma no okay so de ase me mate neoma be mienu miensa afa me de se me beto se oto no mi hu se wa but dem pese me ne mo kasa wi sure sabi ye fie ye nye obi a ye basabasa ene nam ena aba ba bia oba radio station so de o kasa wo se ohun papa nda no ye wi afrempoma
ebe gina ho ne me ne wakasa but me ma ba yi abranti ono abesa call rounds said ye yesia wai on fan to social media no hu se udi kama infi ana nche se udi bem sure o papa ne obi a ense bibia na o ma me empo wo ye nipa enti address asem ni ye o ba e kura na hima o ma atamo ma o bebe bi da e ma o no bi o se ne dan wo ho e dan ni si ho na wo dan si wa utwa ho sa akọ radio station adana se wo nana ma ba bi da ya adana so ya no pa ne wunsu e wo fie ho no bi a metwa sia mo papa o mo fa me na do seguti no we twa doa ye do beko e ja ma mi ntwa so ye ntwa so na ye nto aso we chiri ho why ye da se pansa won so bai ye da se papa be me na de na obeka kire o papa ye se o papa wa fa se ye o papa ye da se ye ne papa meka ni de na abeka no kan wa ho da bi e de na abeka se watu ho anamon ye san ko ye chi ye se afie chi eni abofo no okay eni amida na ase nti anamo enura pe na abetena ha ho anamontu aba eti de na abeka kire no ene adesre de obesan de ato nanim de me de beto nanim ma de se de beto nanim se pese mi hum papa nti o ma mi ho no me pa cho mate wati na so pam se de ye o ye very busy person se de ye wonu anka se tu anamo aba no be me na obetu ho anamo ama why all right nti onia sene yakoye no no abrante nso ba no ne bumfu ye de wampani Kufour ofase na o kire se o ye no ofase na oba ne bumfu ne nso wo hwe no a utumu se nioma bi ha na kakra kopum se o de ne wofa aba radio so aba TV so ne nso abrante no so nya ne fort wa ba fie mama ne dan de ne nso enu eche obi emu ya no ofre we ya wonfa wo de ne nanam ho saa na nkapapa no wawu atoa nananam wonse do basa ontumi hu ni papa enti sa steps na branch ni 2 ye no de me fi se ya na mon papa enti senia ofase no so ba de o kan na wo se kofi MFK mo he na chese kofi na de ni kofi na ne dan kro de man no koso ahese emu ayifi a preprem no de man na afi de tena se no company nsem na yetie bibi nso free omampani Kufour ano na senia akoye no ye den a yebehu de eko die besi bia no ye de update ni bebro nti koso na subscribe channel we na mi adoma no so sebe ya ye tumu a na de akosi bia so omampani age atum se ye ne ba se enye ne ba no ye behu omampani dada so obeji atum se ye ne ba na enye ne ba no ye behu na bomodi a subscribe na ye de stories na ye de bro no de eye no kre nko an ye try se ye de bebro nti ye de masi ye beja mo ha ya bye.